Hwɛ ha. Mepaakyɛw, mesrɛ yɛ paa sɛ wɔtumi ɔhyemaa no atɔ. Ɛtɔɔyɛ no, ɛna atɔ da hɔ bɛyɛ mfie bebree. Ɛna me ne me maame, me bra no ne me nua no, saa akonnwa no, ɛda yɛ fie, ɛma akonnwa no. Enti yɛpɛ sɛ yɛbɛsrɛ Nana na yɛde mede me ba baako esi anan ebesi ɔbaa panyin. Yɛkɔɔyɛ a papa no se wɔne ɛna nana nana no se wɔne ɛyi wɔ n'abusua panyin ɛyɛ aka nti ɔnteɛ. Ɛna yɛfaa kaa kɔ bi nso number 2. Yɛkɔɔ hɔ yɛkɔhu n'abusua panyin. Deɛ sɛdeɛ nana no kaeɛ no saa na abusua panyin nso kaeɛ. Ɛna ɛbaa sɛ nana yɛsrɛ wo ɛneɛ yɛho biribi ma yɛ na yɛmfa ɔbaa panyin no mmra ɛmɛkyerɛw ne fa kɔkyerɛ nana. Wɔse abusua no koraa no wɔni yɛn akonnwa no yɛnka ho bi. Ɛna nso meka kyerɛ yɛka kyerɛ no sɛ akonnwa no a wɔte soɔ no, mmarima akonnwa no a wɔte soɔ no ɛne mmaa akonnwa ne nyinaa efiri yɛ fie na ne yɛ fie ne nnipa ni hɔ ɛna mmaa wɔn wɔ fa wɔn nana bɛdi akonnwa no bi nti ebedi yɛ na ayɛ sɛ adamfoɔ nti no yɛde yɛmfa ho yɛmfa ho yɛmfa ho. Me nana baafoɔ kokudu wɔbɛde bɛtoo na ɛyi ɔka ho ntam wɔyɛ yɛyɛ yɛ ana nana no wuyɛ nti akyire me nua kuma me nua wɔ so bɛka ntam bɛ wɔhene no wuyɛ no de wɔn de ne sii so wuyɛ no ɛna wɔn wuyɛ no wɔn bɛde bɛka ntam ɛso de bɔɔyɛ wɔbɛka ayɛ a wɔn amfa amɔ so ebesi nana anim yɛpam kyɛw adeɛ a nana n'aka ɛna yɛsa akɔ anim me nua no wɔanya akonnwa no anim ɛna akyire papa yi bɛdie so ɔsan baayɛ ɛna ɔbaa panyin no a ne wɔ osi soɔ no wɔka kyerɛ ne sɛ yɛma no nana no nkɔpɛ nnipa a yɛfrɛ no mfa no mmra na wɔmɛdi akonnwa no. Yɛkɔfaa nnipa no baayɛ a wɔno deɛ wɔba a wɔtwam amɛka nkyerɛ wɔ biara ɛna wɔde papa wei yɛbɛsi akonnwa no so. Nti yɛn no so a akonnwa no so papa no so a wɔso a yɛ baako no sɛma wɔbɛdi akonnwa no wɔbisa no sɛ wɔno wo na me ɛde akonnwa no ma wɔ no ɛ wɔde ɔhemaa no ma wɔ no wɔde akonnwa ɛka ho wɔsi akonnwa bi anka ho na nso wɔkata nso wɔyɛ ɔhemaa ɛsi agya yɛde abɛsrɛ na sɛ wɔso ma a yɛde yɛ mpene yɛde yɛde ɔhemaa no akonnwa ɛna yɛpɛ sɛ yɛsi ma no yɛakonnwa no ɛgu hɔ ɛkɔm di n'akyɛ papa yi ka kyerɛ sɛ yɛkora deɛ yɛnyɛ abusua no akonnwa no ho bibi anyɛ ɛna yɛbaa nana ho bɛsrɛ nabɔ n'ayi n'akyea no ne ne kɔ ne kyea mmiɛnsa no baako ne yɛkɔyɛ ne yɛkɔka nsɛm gu ne so yɛkata egu so no wamfa ano so ɛna yɛkɔ yɛkɔɔɛ yɛyɛ ho biribiara yɛkɔ asafo ɛma yɛyɛ ho biribiara wie papa yi ba asafo hɔ so a yɛka ntam wɔse wɔn si aka ntam yi yɛso yɛka ntam ho deɛ a yɛasa de abɔ soɔ papa yi so wɔmfa mo so akonnwa yɛdi akɔneaba da biara yɛbɛfiri ase yɛba yɛkɔ asafo ne yɛba yɛkɔ asafo ne yɛba ɛna yɛte sɛ nana nana yɛnya amanneɛ wɔ nana. Ɔtumfoɔ akyea me wakyɛw m'asɛm nyinaa ne sɛ yɛwura ɛna di dwuma akyi ɛmaa me nana ho na medi kuro gyaw Ohwimhene baa me hɔ de snap pantu ɛbaa sɛ ɔsrɛ no yɛwura agye n'asase de ama yɛn nti wɔma no plot 4 na wɔntɔn na wɔde nsɛm gu no so bebree nti me nua no so frɛɛ me nti me ne m'abusua yɛkɔe na medi kuro ka kyerɛ no sɛ adeɛ a yɛwura agye a yɛde som bɛyɛ mfie bɛyɛ 300 sɛ mfie 400 deɛ mentumi mfa plot no 4 mede ma wɔnyɛ yie ɛna ɔte kɔe. Plot yɛ kɛ so atɔ 200. Mpakyɛ me wura deɛ ɛbɛyɛ ara ne sɛ yɛwura baafoɔ no somankwa ahene mede kuro no wuyɛ no yɛkɔyɛ no ti yie no baa yɛ pɛpɛɛpɛ na baafoɔ frɛ me sɛ ɔwɔ hɔ Ohwimhene abɛka abɛsrɛ yɛwura ntam kɛseɛ aka agu no so sɛ dwuma akyi ɛyɛ ne dea na meɛ no me ho woso ei na baafoɔ wɔkaeɛ no wo so wo sene sɛ wɔsɛ wo deɛ nya aboterɛ ma me na mesi yɛ mate na mekɔbɔɔ m'abusuafoɔ ama yɛbaa no so a wɔsɛ meka ho asɛm meka ho asɛm na deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ Ohwimhene de mɛtɔfoɔ kɔ dwuma akyi agyina asase no so me ne me ba abɛɛmaa yi. Mɛtwofoɔ kɔ ɔmo bɔ me ba yi tuo ma me bataa no sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɔnkum, ɔmo nkum me ne me ba no. Ɛma yɛbɛbɔɔ Baafoɔ amaneɛ. Baafoɔ yɛɛ sɛ yɛnkɔ report. Na kasa no yɛ mu Baafoɔ ne Gyaasehene nso gu so retɔn. Ɛɛ nsa so Akyeame hene nso gu so retɔn. Ne nyinaa mebɔ Baafoɔ ama me ba a ɔse kɔpɛ sika na fa bra na menkɔhunu apolisifoɔ no. Nti yɛde Ohwim hene kɔɔ police station. Ɛma ne Gyaase so bɛkyeree me mma no sɛ me mma no se yɛbɛku no. Ɛma wɔde wɔn kɔguu mu wɔ Abuakwa. Wɔbɔɔ Baafoɔ amaneɛ. Baafoɔ yɛɛ no sɛ saa na ɛteɛ deɛ a mempɛ sika mma ne hene baako na ɔnkɔbee nkwadaa no. Nti mekɔpɛɛ sika de maa ne hene no ma no kɔbee nkwadaa no. Na Baafoɔ san ka kyerɛɛ me sɛ mempɛ sika na enti ne nyinaa ne sɛ Ohyem hene. Afei wɔkaa ntam no wieeɛ akyi no, mewɔ hɔ na Baafoɔ frɛɛ me sɛ Ohyem hene aba ne hɔ sɛ yɛn wura Otumfoɔ se Asase no, ɔnkɔfa m'asase no 200 prɔt. Na mese, Ei, na obi kɔbɔ korɔno ama akɔkye no. Na kasa yɛ mu, mede no kɔɔ kɔɔto. Nti da a mebaeɛ, wura kaa sɛ ɔmpɛ n'asasesɛm biara wɔ kɔɔto no. Mesɔɔ mmirika kɔbɔɔ me lɔya amanneɛ sɛ, Dabi, yɛn wura se asase no ɔmpɛ kɔɔto asɛm. Nti yɛkɔyii asɛm no nyinaa baeɛ. Nti berɛ a yɛn wura de n'ano too so a ɔreka asɛm no, Baafoɔ maame kɔgyaa no ayie. Mede me mma yi kɔɔ Manhyia. Nti ɛwɔ ayie no mu ara na obi to ne nsa frɛ me bɛɛ sɛ, ah, na adɛn na yɛka dwuma akyi ɛɛ Oshim hene asɛm na monni hɔ, na me bɛɛ tuu ka na wɔbaeɛ na sɛ me nso maka Baafoɔ nsuo nkaa hene no. Ne nyinaa akyi, hwɛ deɛ mɛyɛ ara sɛ katapila si asase no so. Ntam no so a, Baafoɔ anka ho hwee. Nti da no a metee sɛ Oshim hene da bi a mebɛto no ahemfie ha, biribi anka me. Na ano a wɔbɛdi adanseɛ, meduru, metenaa hɔ ara pɛ na sɛ me ho woso, me ho woso biribiribiribiri. Na mese daabi, mekɔhohoro m'anim, mesan baa bio na still ade no nkɔe. Nti mebɔɔ mmɔden bɔɔ panyam pinkyɛɛ me wura kyeaa me, pagyaa me nsa sɛ Oshim hene se Yɛn Wura asan agye dwuma akyi a yɛde bɛsom nsomankwaa bɛsom no ama no nti ɛsɛ wɔtete prɔt no ɛna yɛn Wura yɛn sɛ yɛn Wura kye a yɛn sɛ ɛnɛ ɔbɛba nti sɛ mete hɔ na mehu sɛ yɛabɔ ne tirim nti mebɛgyina ha a na m'asɛm tiatia ha no sɛ sɛ yɛde 200 prɔt ma wo sɛdeɛ mu me ne me nkurɔfoɔ a yɛsom ɛhe ne yɛbɛtena ne yɛbɛsom yɛn Wura. Ne ɔhwim hene na sɛ mebaeɛ a mama ne ti ano. Akyɛw mede akɔsoa nyamesɛm. Ah, ɛde asɛm a. Nana, ɔda wo ma mesrɛ mo ne deɛ ɛkasa kakra mɔfra ha mefom a momfa nkyɛ me. Nana Kwesi Baayɛ ɔyɛ me nua, me nua paa. Yɛ nneɛma nyinaa Nana Kusi ban yɛ wasɛɛ no ya kumi asase wɔba abɛsua yɛ yɛ wura ka kyerɛ ne sɛ wɔyɛ hene waba no hwɛ ne kumi asase no wamfa wo nsa nka seesei Grabuu baako koraa nni hɔ. Wɔfiri hɔ ɛna ɔto sɛ wɔnum asieeɛ. Asieeɛ no nyinaa, wɔatɔn ne nyinaa. Yɛ a seesei, nnipa wu berɛ nya baabi ne yɛde asie. Wɔhyɛ aseɛ, wɔtwa hɔ mmienu. Ɛna ɔtɔ ne fa no maa Pia Brothers foɔ. Yɛbɔɔ no ara sika kasa a ohia yɛ din, yɛyɛ anyɛ yie. Ɛna fa no aka no so, Wɔsan kɔkyɛɛ mu bio san de maa nnipa foforɔ. Ɛnso yɛyɛeɛ anyɛ yie. Ɛtɔ so bio, deɛ aka, wɔsan kɔɔ ho. Ɛna mekɔɔ ha na mekɔka kyerɛ sɛ Nana Kwesi, enti deɛ woyɛ yɛ. Asɛm a ɔbɛka akyerɛ me ne sɛ, sɛbeɛ mo sɛbeɛ sɛ ɔnyɛ nnipa mmienu na ɛdi akonnwa. Ɛna me sɛ, Nana, nnipa baako na ɛdi akonnwa nso nnipa dodoɔ ɛna ɛde no si soɔ. Wɔtwi faa me so ɛma Nnipa a wɔreyɛ adeɛ no kɔ kɔtuu ne foundation no bi ma ɛkɔyɛɛ ntɔkwa wɔ kurom hɔ a ɛma m'abusua nkwadaa a yɛwɔ mu ɛne yɛde kɔɔ police station. Mebaeɛ na san mekɔɔ n'anim kɔbisa sɛ na nti deɛ woyɛ ɛyɛ wɔse ai mabrɛ wo ne ntankɛseɛ ka mesɔ no adi ka ka yɛwura ntam asrɛ ɛnsɛm mmiɛnsa aka agu no so. Sɛ sɛ wɔnim na sɛ ɔde ne nsa ka kumi asase no a, ɔtua wura ntam. Wɔ asieɛ nso ɔde ne nsa ka akɔka a, ɛno nso ɔtua wura ntam. Wɔ fɛ so kase so so, Wawu mfeɛ num ni. Wɔn yɛnkɔ yi no, wɔmmɛbɔ yɛn wura amaneɛ ne yɛnkɔ yi no a, wɔse wɔgu n'anim ase sɛ wɔwia apɛtɛsɛ nti wɔbɛme no ahye mu ɔporɔ de sɛ yi no. Ɛne wɔfa so hyɛ mu no wɔporɔ. Mekɔe na me kɔ ka kyerɛ no sɛ, enti ntam bebrebe a meka kyerɛ wo yi, ɛnsene wo tirim a? Wɔse a wopɛ ntam ka oo, to ntam no wɔ nane a. Ɛmfra me nhyia na ɛbɛkye me. Ɛnam sɛ, oh, sɛ Yehowa Nyankopɔn te ase yi, ntam wɔpɛ ne to ase. Wɔbɛwia nkakra nkakra nkakra, wɔbɛba abɛto wɔ fi. Ɛna ato no no. Enti ewura, sɛ sɛ ne nua kwan a ɔde yɛayere mfie nyinaa abubu. Asase a wɔtɔn n'akyire yi, mekɔ Apia Brothers foɔ no hɔ kɔka kyerɛ wɔn mu sɛ, Enti susua paa sɛ mo kurom hene ɛna sɛ nka wɔtu n'ankasa na wɔtu n'ankasa na wɔtɔn na mo nso mo de yɛ mo agyapadeɛ enti nka mo wɔ sika nka mo bɛpene no. Apia Brothers ɔpanyin a ɔdi mu yɛfrɛ no Apia Yima wɔka kyerɛ me sɛ aa Aberewa wo nua no wɔmfa nkyɛ yɛn. Wɔtɔn ma yɛn. Na wei koraa a woka ho asɛm no, wɔtɔn ma yɛ 4.5 billion. Ɛna nti sɛ wopɛ a, kɔfe sika brɛ yɛn na yɛmfa asase nto hɔ. Sɛ moamfa amma deɛ a, ɛne ɛnyɛ adeɛ sɛ yɛbɛyɛ dɛn, yɛde bɛto hɔ. Na kyerɛ sɛ, wɔno a wonya kɔ na akɔka pɛ, yɛkɔhyia sɛ yɛsɛ yɛkɔ akɔka a, ee, Ɛnneɛ na kyerɛ sɛ yɛne yɛnya adeɛ a na sɛdeɛ mo sɛdeɛ so ara na mo no. Ɛyɛ Nana Ahumi no fa sɛ ɔbɛtena akonnwa yi so nneɛma bebree na wɔyɛ de etia akonnwa no ne abusua no nyinaa. Na ɛyɛ asukɛse deɛ a ɔreka yi, ɔhene no wuyɛ fa sɛ mfie num nie. Na biara yɛkaa sɛ Nana Wɔnyɛ aberanteɛ hunu bi sɛ yɛbɛtumi akɔ akɔsie no ayɛ no ayie biara nti ɛyi nyinaa gyina wo so. Enti frɛ yɛn sɛ ohwim anaasɛ asukɛse na yɛmmɛhyia na yɛnhwɛ na yɛnyɛ no ayie na mfie nnan ne fa akyɛre dodo. Yɛka biara a ebiara nni hɔ a wɔfa. Na yɛne deɛ waka de akyerɛ yɛn sɛ yɛakɔnnwa no koraa yɛnim sɛ Wɔbrɛ akonnwa no anim ase firi sɛ wɔse afei deɛ ɔkɔ asɔre, enti asɔre a ɔkɔ no seesei sɛ ɔwura dan mu akɔ akɔgu nsa ne ayi ebiara nni hɔ a ɔbɛyɛ, ɔngu nsa. Afei wɔkɔ asɔre Kwasiada biara nso yɛnim sɛ Nana fie ha som a anka ɛsɛ sɛ ɔsom no mfie bɛ Bɛyɛ sɛ mmiɛnsa nie, ɔmmaa ha sɛi sɛ ɔba abɛsom da. Ɛna Nana afahyɛ bi a wɔdie biara sɛbe nnipa fifiri mmeammea ɛba ɛɛ adikurofoɔ kumaa ne ɛyi nyinaa ɛba bie. Nana ɛte asu kɛ ɛyi ohwim ha yi a wɔsɛ ɔma bi wɔde sesei wɔkɔ asɔre. Ma wakeka mpo aka aka ho sɛ Ɛbɛyɛ no ya paa sɛ obewu akonnwa yi so ama yɛde afena aba abɛgyina n'anim wɔ n'ayi ase. Nti seesei deɛ asɔre no na wɔkɔ, ahennie no, ɛhunu sɛ wɔde ahennie no ato fam. Na sɛbesɛbe ɛyɛ akyerɛkokwadwa akonnwa nso, menim sɛ sɛbe efie ha ɛnyɛ akonnwa ketewa a anka ɛsɛ sɛ ɔhene tena so a wɔde ɛho ayibea to. Yɛfrɛ a Ɛsɛ sɛ ɔba ayi a ɔmma. Seesei no, Nyame a Kwasiara duru a na ɔkɔ asɔre, na mmom sɛ ha sei dwumadie bi a ɛsɛ sɛ ɔba bɛdie bie deɛ, ɛnyɛ adeɛ. Nti ɔde ato fam paa. Nti yɛsrɛ Nana sɛ n'adawoma ɔna Asanteman yɛ ne dea, ɔna Nkonwa yɛ ne dea. Sɛ Nkonwa no ase ano ɛrebrɛ ase wɔ ne nsam deɛ a, Nana adawoma kwan a ɔbɛfa so de aboa yɛ biara, ɔmmoa yɛ. Kakra a mɛtumi aka ɛno no. Sɛ ɔna de no baeɛ. Mepakyɛw, me nua baa, me na meboaa ɔhwem baa panyin maa no de no sii akonnwa so. Me na mesan dii n'anim wɔ ahemfie ha maa Nana Tumfoɔ kyeaa me nsam. Mekoduruu Ohwim, obuu nkotodwe wɔ m'anim sɛ bio Sodikuw, na minnim sɛ obetumi ayɛ saa. Nyame nhyira wo, na mɛma woahu sɛ me mewɔ nkaeɛ paa. Maa Ohwim baa panyin ka kyerɛɛ no sɛ, na bio Sodikuw deɛ, woankaa no koraa a Nyame betua wo ka. Na me nkaeɛ ne adeɛ a nananom hene de ayɛ me seesei megyina hɔ yi, yɛtuu me adeɛ so nso mmienu so, adikurofoɔ mmiɛnsa na ɛwɔ. ne nkonnwa ani. Sesei nananom abosom a ɛwɔ hɔ, mennim neɛ ayɛ. Ɛda a Otumfoɔ bɛdi adɛn kɛsɛɛ biara, wɔbɛdi ne deɛ wɔ Biamsu Number 2. Saa ɛɛ kete ne fɔntɔmfrɔm mmankyini yɛ gu kaa mu. Wɔn abɛkum dwan m'ahemfie hɔ na wɔn awe adehyeɛ. Me wɔfa na ɛyɛ abusuapanin a wɔde me si akonnwa so na wafiri kurom hɔ. Wataataa no ara ma wakɔtena ne yere kurom ama yɛde ne funu na ɛbrɛɛ no. Na ne hene hene me nkonnwa dan ɛbɛɛ yi na onim hɔ asɛ. Ahemfo, ayi, adekurofoɔ, wɔsi wei, wɔsi matu, ne nyinaa nso a wɔkɔ nkonnwadan mu hɔ. Yɛmu nneɛma mma wɔn. Sɛ biribi ayera wɔ hɔ a, hwan na ɛfaeɛ? Wadi kan asi, wotu no nhwim. Wasan asi, yɛse yɛtu no. Me ara me nkrataa, biribiara wɔ me hɔ, abusua na ɛde me si akonnwa soɔ no. Meda so te kurom hɔ nom no, menkɔ nkonnwadan mu. Nana, adeɛ a ɔde ayɛ bio nso man Ɔse, Nana Tumfoɔ se wura a ɛwɔ ha yi nyinaa ɔba abɛgye na ɔde ayɛ solar energy. Ɔma yɛde kaa obi a wɔwura biara ɔde kaa bɛsii hɔ ma yɛn nyinaa yɛbaa wɔhwi. Wɔn kɔ meka kyerɛ wɔn sɛ nyɛ nokorɛ. Ebi koraa de me din na ɛkɔɔyɛ. Afei deɛ solar energy no ne galamsey. Kɔhwɛ bio nso sɛ wura bi da hɔ nnɛ a, ne nyinaa yɛto no galamsey. Ɛyɛ obi bi. Ɔkyaagye mo gye mo sika bum na moaba na moabɛyɛ ma akuafoɔ no kakra kakra bi. Yɛatu galamsey bio nso nyinaa. Asukɛse asɛm a yɛreka na na hene hene asukɛse bɛsraa me bio nso na matu yɛdidi ɛna ne fon bɛreyɛ ɛna ɔsɔre ɔtie yɛ na wayɛ din nam sɛ asukɛse adɛn obi awu. Afei no wosu. Adɛn? Afei ɔse Nana Hwim hene se wabu me pono ani asesa me nneɛma agu abɔntene ahye no. Na adeɛ a ɛyɛ me yaa ne sɛ me so yɛ biribi hye menkyɛ. Nana Hwim hene ahye asukɛse nneɛma nyinaa. Afei ɔwɔ hɔ a ne mpaboa nyinaa wɔhye no, ne kyawkyaw nyinaa wɔhye no. Ɔwɔ hɔ a na ne nan ase retaataa mede ne kyini a nyɛ yie na asukɛse de kura awu. Mfeɛ num ne akyire ni, wɔte Otumfoɔ mpo bi ano, na menkɔbɔ Otumfoɔ amanneɛ. Wɔsɛ wɔbɛhyɛ mu aporɔ. Nti asukɛse da so hyɛ mu a yɛnnim ɛda a yɛbɛtumi ayi ne funu asiri. Papa yi nso na ɔkɔ nka. Nti yɛsrɛ Otumfoɔ, adeɛ a Ohum hene ɛreyɛ abusua no, Anokorɛ, ano ɔden. Nti Otumfoɔ, yɛsrɛ no a ɔnka biribi na ɔnyi yɛn akonnwa ma yɛn. Na yɛakɔ nkoasom mu akyɛ mfeɛ 60 ni ɛna Ohwim abusua yɛakɔ nkoasom mu. Yɛnkɔ nkonnwadan mu. Da ko, yɛtee nsɛm bi wɔ radio so na nkɔ yie ɛna yɛse yɛne no kɔkasa. Na ɛnyɛ mfom, ɛnyɛ ayi sɛ da bi a yɛfrɛ radio so akasa. Asɛm a ɔka no radio so no yɛntumi, yɛntumi nka no ha. Nti adanseɛ no mmeranteɛ he, ɔse, yɛkɔɔ sɛ ɔmfa kasɛɛte no ma yɛ, ɔse ɔmo nyɛ ɔmo adwuma saa, na mmom ɔbɔ Otumfoɔ anim, na Otumfoɔ mmom request sɛ ɔmfa mmra ɔde bɛba. Ɛna mmeranteɛ he aka baabi. Yɛkɔɔe sɛ yɛne no rekɔkasa, ɔse ahemfie no, ɔno nkoaa na Otumfoɔ de maa no, nti ohia ahemfie hɔ na ɔbɛtoto ɛpono no mu. Yɛakɔtena efie anim ɛɛdwene yɛ ho, ɛɛfa kwan a yɛbɛfa so a y'asɛm bɛduru Otumfoɔ, na ɔma apolisifoɔ bɛkye yɛ. Abusuafoɔ mpanimfoɔ a ebi adi mfeɛ aduɔkron ne akyire, yɛde wɔn kɔto mu Suame Police Station ma ebi nan ase taatae te sɛ emu nsia na awu. Enti Nana Hwihwi deɛ deɛ ɔbɛyɛ yɛ abusua no yɛntumi nka no ha. Deɛ kyerɛ Nana ɛsɛ ɔnka biribi mfa nkyerɛ no. Momfa yɛnkɔ Nyantoyɛ hɔ. Meda mo ase.